Abusuafoɔ, yɛma mo aha ma mo akɔ aba ɛberɛ aso sɛ ɔman mu no yɛ ama wodoɔ bi so nsɛm a yɛaboaboa no awia yi yɛba na yɛde ɛbɛto mo anim. Abusuafoɔ, nsɛm no dɔɔso na pɔ so na pɔ so ɛne ɛsi yɛne mo kasa yi, demonstration a ɛkɔ so ɛwɔ Nkrapompone mantam no nyinaa ɛyɛ NDC mmarahyɛbadwafoɔ a wɔn mo ɛfiri sɛ Bank of Ghana panin paa ɛne na bɛdi akyire ɛwɔ sɛ mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛwɔ mo nyinaa nkonsa pam wɔ nom ɛde firi Bank of Ghana hɔnom. Owura Johnson Asiedu Nketia aba abɛkyerɛ mu sɛ Ghanafoɔ ankasa kɛmma menka bi no asɛnteaseɛ ɛnyɛ adwuma baabi. Ɔpanin Alan Kojo Kyerematen de ato NPP amanyɔkuo mpanimfoɔ nyinaa anim sɛ ɔne amanyɔkuo no to nkwanta a wɔnom apae na ɔpanin bi a wɔnim di wɔ amanyɔsɛm mu ɛkyɛ sɛ firi mmerɛ a papa no bɛka saa asɛm no, NPP amanyɔkuo mpanimfoɔ kwan a wɔafa so kuta saa asɛm no mu no ntwa yie koraa. Ɛno da na Electoral Commission de limited voter registration exercise no nyina da ba na wieɛ na Abono mantam mpanyinfoɔ abu akonta. Abusuafoɔ, yɛde bɛkɔ Wasa ɛyɛ asɛnnua na yɛtete nsɛm bi sɛ nnɛ sukuu nkwadaa bi kɔ sukuu, wɔn duru sukuu mu hɔnom a, yɛse wɔn sukuu hɔ nyinaa gold ɛna kyɛ sɛ egugu wɔn campus hɔ ne adeadeɛ a na nwasɛm yɛbɛkɔ hɔnom no yɛakɔ akɔdi nkɔmɔ awie yi. Ɛne ɛno ɔman no yɛayɛ yie na panyin pa bi nso akasa yi a wɔtu ɔman Ghana akuafoɔ no fo ɛkyerɛ mu sɛ kookoo no aduru mma biara no mu tabere de kɔ Ivory Coast ne ade no adaworo ma ɔmu ntwa so. Abusuafoɔ, wei ne afoforɔ pii no a ne yɛakeka sɛ yɛne yɛne sɛ kaseɛ a baabi a wowɔ biara no awia yie tumi aba ne yɛde aba abɛsom wɔ aseda yi yɛmfa ma nnwumayɛkuo yi. Express Group abusua, yɛkamfo de ama wo akwantuo no deɛ wobɛto na mmom wonya baabi papa a ɛbɛboa wo a, ɛno ara ne Express Group. Yɛne yɛbɛtumi de wɔto kwan no. Dr Abe wɔ Watana so Apatrapa new site hɔ nom a woduru na wobisa a obi biada ɛbɛkyerɛw. Ɛno akyi no, 21st Clinic nie da sciatica expert wɔ yadeɛ no nyinaa no aduro no hɔnom wɔase firi wo to ase bɛpem wo nan mmrom yadeɛ no a ɛtwetwe wɔ no fa kɔda wɔnom na wɔne ho dwuma ɛmfa ma wo. Cloud internet nie, the fastest internet in the world no. Afei so wɔsɛ ba clinic nso sɛ yɛnka nkyerɛw sɛ yɛ stroke yadeɛ nko ara deɛ, abusua wɔn mo tene tɛ de afiri hɔnom. Tabita Clinic se yɛnka nkyerɛw sɛ nipa no awu awie nso, Tabita se wɔde afa no bra hɔ sɛ wɔanyane no a wɔyɛ adeɛ no, prostate yadeɛ no wɔ bɛrima no awu sɛ kɔdwo tɔ no, wɔbɛnyane no ama no asan so agyina ne nan so. Afei so mpa sika promotion ɛno nso dɛm life paa yɛnka na ada ɛsiane sɛ Mizo ɛne 5G drink abusua wɔnom so tuatua line. Ɛno akyi no koraa no, Three Herbal Center wɔde Three Eco capsules koko maseta aduro no nso aka ho bi. Yɛbrɛ pam saa nnwumakuo wɔ nyina ta yɛbɛka wɔn mo nsɛmpa de akyerɛw asomfo mmienu yɛyɛ tena sɛ ne yɛbɛkenkan nsɛm yi. Ɛyɛ me Akosua Agye Wakɔdeɛ Boaten mene Nana yɛ ɔbo ama Libia Boga. Nsɛm yi. Abusuafoɔ, yɛhyɛ aseɛ de mu afiri NPP amanyɔkuo na NDC amanyɔkuo no kora tena yɛ ane saa ne nyinaa ɛyɛ demonstration a NDC mmarahyɛbadwafoɔ yɛ ɔmo adwene sɛ wɔn yɛ ɛde atia Bank of Ghana panin paa yɛwura Ernest Atokɔ Amena Adese ne n'abɛdi akyirifoɔ sɛ ɛkwan a wɔn fa soɔ ɛde ɔman Ghana sika ɛkɔ dwa a ewi aseɛ no ɔmo kyerɛ sɛ yɛabɔ ka bɛyɛ 60 billion Ghana cedis no emu nteaseɛ emu nkyerɛmu ntɔ aso mu, nti ɔmo de ɔmo mpɛne to mpɛne no a Bank of Ghana panin paa ne n'abɛdi akyirifoɔ mmienu no ɔmo nsɛm fata sɛ ɔmo tɔkɔ so atena Bank of Ghana hɔnom ɛyɛ adwuma a ɛnɛ demonstration hyɛ aseɛ ɛde afiri Ɔbra Sport abɔnten so. Abusuafoɔ, si ɛnum ɔkasa ɛbɛyɛ sima aduo no sima 30 mu ani ɛna kyɛ sɛ ɔmo te si mu a ɛne ɔmo bɔ ne yes ɛde afiri Ɔbra Sport ɛwɔ La Paz abɔnten so ɛwɔ Nkrapompone mantam a wɔn ɛde yɛkyerɛ no ɛkɔ akɔpie Bank of Ghana mpanimfoɔ aboboa noɔ na wɔn ase biribi ɛde akyerɛ ma mpanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo sɛ sɛ ɔmpɛne to mpɛne no a ɛnɛ ne kyerɛ yi a Bank of Ghana panimpa ne n'abɛdi akyirifoɔ no wɔmpam wɔn mu nyinaa mfiri hɔ nom. Abusuafoɔ, ase yɛn mo kasa yi, NDC mmarahyɛbadwafoɔ no nyinara akɔ akɔbɔ dɔmpem hɔ nom ɛna Ghana ma adehyeɛ mmeranteɛ no ma ba wɔn yɛ kuwudoɔ pii no a saa demonstration wɔn de wɔn ho agyem na yɛwura Cassiel Ato Baah Forson ɛyɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu adehyeɛ a ɛwɔ adwumako ɛnyɛ ne siam abatoɔ mpɛsua so ɔno akorɔ no a ɛna yɛ kandifoɔ da dɔm kuma nanoɔ. Abusuafoɔ, ansa na nnɛ wɔn ɛbɛte asim ama twɛwbɔ yie twɛwbɔ yie no wɔn ɛde ahyehyɛ soɔ no, nsɛm sei ɛna ɔde to nsɛmtwerɛfoɔ anim ɛwɔ Brasport abɔnten so. In fact, Governor Addison printed for President Akufo-Addo for them to live a champagne lifestyle on an akpeteshie budget. We can't continue this way. Today, look at what is happening to our economy. Ghanaians are struggling, finding it very difficult to survive. In fact, some are struggling to eat three times in a day. We can't continue this way. And so clearly, clearly, what is happening in this country cannot continue. We want this government out. The governor must go. And the president must be allowed to appoint a new set of Bank of Ghana team. And that's what we're waiting for. We're ready to work with the Ghana Police Service. They are indeed here to protect us. This protest is organized by the minority in parliament, the official opposition in this country. We have every right under the constitution to protest. And as part of our oversight responsibilities, we can use this route to express our revulsion against the conduct of the central bank. Our position is simple. The Ghana Police Service must show us where the security zone ends, the so-called security zones. We'll comply with that. We'll get to the end of the security zone with the protesters. And at that point, I, together with the leadership of the NDC minority in parliament, must be allowed to walk And be to the central bank to present petition that should be received by the governor himself. He must be the one to receive our petition. And won't just hand over to him, we'll read it to his hearing and will demand his exit today. If he fails to exit, there will be series of actions against him. Abusuafoɔ, nti wei ɛyɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu adehyeɛ ɛwɔ Ajumako Enyan Essiam abatɔ mpɛsua so ɛwɔ Mfimfini mantam no akorɔ no a ɛna ɛdɔm kum a ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie mu ɔda wɔn mu ano sɛ kandifoɔ na n'ano si yie a ɛna ne nua NDC mmarahyɛbadwani ɔno nso so wɔ mmarahyɛbadwa fie mu ɛma adehyeɛ ɛwɔ Madina abatɔ mpɛsua so, Lawyer Francis Xavier Soso, ɛso so ɛde kakra ɛsɔ soɔ ɛwɔ demonstration ase. Addison wɔ sɛ wɔsɛe Ghana ma yɛ. Wonim sɛ BOG ɛna ɛsɛ sɛ wɔn manage yɛ fiscal policy ɛne yɛ monetary policy. Ɛnɛ sɛ BOG akɔ akɔ print sika pɔri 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 over 70 billion illegally, esan sɛ wɔn amba parliament ansa na wɔn print sɛ sika no, na afei BOG ɛka kyerɛ yɛ sɛ afi atwa mu no, wɔn ɛka a wɔn bɔɔyɛ ɛyɛ over 60 billion. Honestly, captain, sɛ wowɔ manager bi a wɔbɔ ka 60 billion on one year, na afei wɔkɔ print sika over 70 billion ɛmɛ wɔn ti sɛ wɔn seeking approval a, will you allow that manager to continue? The answer is no. That is why we are saying that Addison must. Abusua, ɔyɛ mmarahyɛbadwani ɔno nso so wɔ mmarahyɛbadwa fie mu adehyeɛ wɔ Madina abatɔ mpɛsua so no, ɔbɔ Francis Xavier Soso ɛne yɛte ne nka no. Na ne nua NDC mmarahyɛbadwani baako, ɔno Samuel Okudzeto Ablakwa so so wɔyɛ mmarahyɛbadwani de ma adehyeɛ wɔ North Tongu abatɔ mpɛsua so wɔ Flamanta mu, wɔno nso so na ɔwɔ demonstration ase, ne nsɛm ɛso so kakra nie. When they resign, it sends a very clear message that when you are given the opportunity to hold public office and you mismanage, you totally violate laws, you destroy livelihoods, you will pay the ultimate price. You will suffer the consequence. Because his resignation is only the first step in our demands. After that, we will make sure he's prosecuted. That is why one of our colleagues, the Honorable Mahama Ayariga, has already petitioned the Office of Special Prosecutor. There has to be consequences. Look, why do we make laws? Then let us become a banana republic. Let us forget about laws. Let's forget about the rule of law. Let's collapse the judiciary and let people just take the law into their own hands and do whatever. But as long as we say we want to be a law abiding country, a constitutional republic, people Abusuafoɔ, nti wei yɛ ɛyɛ NDC mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu adehyeɛ wɔ North Tongu abatɔ mpɛsua so, yɛwura Samuel Okudzeto Ablakwa no yɛte ne nka. Ne nyinaa ɛyɛ nnɛ demonstration NDC amanyɔkuo mmarahyɛbadwafoɔ ɛyɛ ɛwɔ Nkrapompene mantam mu, ɛna saa nsɛm wɔ yi ɛpiepie ɛde firi hɔ. Na titenani de ma NDC amanyɔkuo no yɛ Owura Johnson Asiedu Nketia na ɔkasa yi. Wɔkyerɛm sɛ ɔman no kɛmma menka bi no, ɛɛ wɔhunu sɛ nipa dodoɔ no ara yɛ wɔ ɔman Ghana mu no yɛnhyɛ da nte aseɛ papa bi asa. Enti yɛyɛ yɛn kɔ na obiara di akyire. Ɛɛ sɛ ade no yɛkɔko yɛi, sɛ yɛkɔhye akɔmfo, sɛ yɛkɔ yɛ dɛn, na ɔman mu no nyinaa ne yɛdi akyire ne yɛn nyinaa yɛdi mu bi. Na wɔkyerɛm sɛ baabi a Ghana yɛakɔ akɔduru no, ɛyɛ akɔ akɔyɛ sɛ nipadɔm a wɔn hwɛ sini no. Sini no, sɛ kɔba sɛ ɛhɔ sere kakra na wohu sɛ nnipa mmienu anaa mmiɛnsa resere, bɔ na obiara sɔ sereɛm twee ne yɛsere. Sɛ kɔba sɛ emuna na ɛwɔ mu a, na obiara muna. Wɔsɛ saa adeɛ no ne su ne ban a ɛyɛ awura ɔman Ghana mu. Enti kɛ mma menka bi no ankasa no, wɔn mu no nte aseɛ. Ɛno aka ho bi ama wɔn a wɔwɔ tumi wɔ ɔman mu afa saa akwanya no so ɛna wɔn sisi sɛbio ahiafoɔ, mmɔborɔfoɔ yɛ wɔ ɔman Ghana mu. Enti sɛ paa so ɔbɛma wɔn ho mmara no, woboa wɔma ɔhunu da wetere sam no a ne yɛn nyinaa ne yɛdidim ne yɛde kɔ yɛn anim. Na wɔkyerɛ sɛ ɛmmɔbɔ sɛ bɛpem nnɛ baabi a ɔman Ghana yɛnyina duru no, yɛntumi nte kɛ mma menka bi no ase na bɛpem nnɛ no yɛda so tete hɔ nom a na sɛ bempɛ aduasa wɔn mo wɔ tumi wɔn mo ɛda so sisi ɔman yi. A very defective democracy. Because in a democracy, citizens are not spectators. Citizens are not spectators. They are active participants. Now you are being, citizens are being told that say what you want, do what you like. Are they not spectators? Number two, it's supposed to be rule of law. Rule of law means the law is supreme. Everybody is subservient to the law. But what we are seeing is rule by law. It's a different thing. Rule of law means we are all, the law is supreme and we are all subservient to law. Rule by law means that you are using the law as a tool to achieve your wishes. So you are not under the law, but you are using the law to achieve your wishes. So it is characterized by a dictator who looks at the law and says that if I do it this way, this way, this way, I'll get the appearance of acting with the law. But in actual fact, my wishes prevail. So that is rule by law. That is what we are having now. We are not having rule of law. If you have a democracy, you must have a democracy where majority of the citizens have confidence in the judicial system and that the other state institutions. Now, if you have a democracy where survey upon survey turns out a report that 80%, 70% thereabouts have no confidence in your judicial system, you are not running a democracy. Democracy hinges on self-determination. Self-determination meaning that you choose your leaders. When they are wrong, you fire them. And that process is facilitated by an independent and unbiased umpire. So if you have a system where you have the system of ensuring that citizens have the right to change their leaders, that system is blocked, or there are attempts to block that system. We are not having a democracy. Awusua no yɛte ne nka yɛ tetene ne de ma NDC amanyɔkuo no Owura Johnson Asiedu Nketia. Na abusua, woyi sɛ NDC amanyɔkuo mpanimfoɔ yɛ yɛkyerɛ wɔ Bra Sport de afa Nkrabɔnten so de ato nkyɛne a adehyɛ bi so so ɛwɔ Ahyɛnma no abɔnten so ɛwɔ Nkrapompene ma ntamu ɛyɛ saa demonstration kuro yɛ bi a ɔmo de ɔmo nsɛm no nyinaa akɔ akɔyɛ bɔhyɛ ahodoɔ amampanin Nana Addo Dankwa Akufo ne n'aban ɛde ɛma Ghana ma adehyɛ a asɔ ɔmo mpɛ emua ne mpɛ so ɔmo adi so ɛde bɔhyɛ no so de akyerɛ Ghana ma adehyɛ no akyire ade adehyɛ so so asetena mu a ayɛ dene wɔ ɔman yi mu ɛne nneɛma pii a adehyɛ wɔ Ahyɛnma ne ne mpɔtam fi sɛ ɛnkɔ yie. Ɛne nnɛ wɔn ate asi mmɔntene so, wɔn mmarahyɛbadwani Francis Xavier Soso ɛna edi wɔn anim ama wɔn ayɛ saa yɛkyerɛ wei. Na adehyɛ no binom nsɛm a wɔn ɛde to so mpa fam nsɛmtwerɛfoɔ anim nie. Menya car kwan ne nyinaa sɛ mete barrow yi mu, mewɔ private car. Ɔmo a ɔmo nyi me ne nim sɛ mewɔ private car. Ɛnso so aseɛ nyinaa ebubu, back axle ne nyinaa ebubu, eti meti meya me ho nfa me metumi nnante, eti barrow na ɛsɛ me charter na mede kɔ. Ɔgye me 50 cedis ɛde kɔ under bridge yi. Aba no yɛde to ma Nana Akufo Addo. Yɛ kwan no ɛnyɛ koraa, biribiara ɛba so wɔ ɔman no mu a Ahyɛn de yɛn ka ho wɔsɛ sɛ ayɛ NDC stronghold, but pɛ sɛ yɛkyerɛ Nana Akufo Addo sɛ aba no yɛde ka no, aba no owi ne ɔkɔtena akonnwa. akonnwa no so. Yɛkwan no nyinaa sɛe. Wei yɛ first one. Na amba so deɛ a, ana ɔbɛkɔ yɛ show. Yɛbɛ de show down. Nti no sisi a. Ti mpia ma wɔn ti na wɔn fa nkɔ abɔnten. Yɛbɛkyerɛ Nana sɛ yɛasɛm afa yɛwɔ hɔ. Yɛndi agorɔ. Yɛni abere papapapapapa. Yɛbɛkyerɛ no sɛ yɛwɔ hɔ. Nti wo. Teɛ. Saa na ɛteɛ. Nti ɔmo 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 gyae koraa na ɛmmoa ɔmo ɛmmoa yɛ koraa. Megye ha ni paa. Ɛso na ɔno deɛ ɛte sɛ mo adwene. Ɛnti Bawumia o sɛ hwan o hwan o. Sɛ ɔmo ma ɔmo ma sɛ ɔmo yɛ ɛyi campaign wɔ ha. Yɛnfie ɔmo koraa. Na wɔn ma na yɛbɛkyerɛ ɔmo sɛ Ahyiamafoɔ yɛadwene no abɔ dam ɛna ɛnam. Na ma nyɛ kwan ma yɛ ɛbɛyɛ wɔ ɛsese okay sɛ wobɛhu wɔn ɛyɛ secret ɔmo nyina bɛtumi ayɛ ɔmo nyina ahyɛn akɔ bɛtumi ɔmo ɔmo nim ɔmo asɛ ɔmo nim bɛtumi ayɛ yɛn kasa bebree. No, everything, eh? It's rather sad the way Ashaiman we are being treated. You understand? Sometimes Ashaiman is all over Ghana. Everybody know Ashaiman, and everybody would agree. But you see, every day here it's a business working center, 24/7, and it's rather unfortunate because of bad roads. All days, every day accidents. If you go to my general hospital, accident ward, most of the people that they rush, day in, day out, it's as a result of bad road. We are also part of Ghana. We want the government to feel our pain. We want the government to understand how we feel, irrespective of everything. If you are car owners, drivers, even if you bought church yourself, the way the car go, they move them things, Charlie, it's so embarrassing, man. So right now, the best way is there is always a constitution backing it, and we are entitled for another demonstration, and we would make sure we do it. We would send a message till it gets to the government. You understand? We would go through the legal ways and then figure things out, and then do it more better way than this. Trust. Ɔmo afix road na ɔmo bɛ ti yɛn ka the whole Ghana, ɔmo bɛ ti Ashaiman ka adɛ wɔyɛ si wɔn a ɛ obi mu si yɛn na adɛ ɔmo afix road na Ashaiman, ɔmo bɛ ti yɛn ka, ɔmo bɛ ti yɛn ka ma kɛ wie. Yo, wei nya eku yɛso yɛ ka Ghana ho ana Ashaimanfoɔ yɛ ka Ghana ho wɔn ahyɛ yɛ kwan ɛ ɔmo afix kwan na ma yɛ a yɛso deɛ bɛsi na bɛsi ɛhɛn. Abusuafoɔ, nti wei ɛyɛ adehyeɛ wɔ Nkrapompene mantam borɔ no a ɛfrɛ no sɛ Ashaiman na yɛte wɔ mu nka no. Wɔn nso so wɔn yɛ kyerɛ a wɔn de ahyehyɛ so wɔ Nkrapompene mantam mu ɛno no. Ɛno da Electoral Commission dwumadi a na wɔn mu di soronko ɛde fa yɛ limited voter registration exercise no ho no, wɔde ne nyina da ɛba na wieyɛ. Ɛnam so ama ɛwokɔ Bono mantam mu a wɔn abu akonta de aba akyerɛ mu sɛ Nyame anim ni ɛɛ Nyame ayɛ wɔn adom ne nyina da atumi akɔ na wieyɛ paa. Na wohwɛ mu koraa mpo no a, ɛnora na nipa bɛyɛ sɛ 294, 294, ɛna wɔn offices ahodoɔ ɛwɔ Bono mantam mu no na adehyɛ no atwa wɔn ahyia. Nanso Nyame adom so biribiara tumi kɔ na wie yi a wɔn ante bɔne bi ada. Owura Asilfi Young, wɔno ɛyɛ Bono Regional Director ɛde ma Electoral Commission, wɔne ɛyɛ Sompa Sunwane ɛtwetwe nkɔmmɔ ɛma wɔkyerɛkyerɛ nsɛm pii no a ɛde kyerɛ yɛn. Nnura no adwumadie no kɔ wieɛ no, fi asɛ no nwɔtwe ne apɔn na onum na mmom no, nnura no kɔ wieɛ no na wɔn susu sɛ ebi a na mmeammea nketenkete bi wɔ hɔ a ebi a na nipa no bi ɛbɛwɔ queue mu, wɔn aba sɛ wɔn bɛ register na onum na bɔ yɛ pam wɔn nso wɔn nkɔ fie a ɛnyɛ fɛ. Dwumadie no aba wieɛ ebi kwan si da saa nkurɔfoɔ yi nyinaa ebi wɔ hɔ nko a wɔn di queue no mu before 5 and after 5 a wɔn nka wɔn nya dodoɔ na ɛyɛ ɛnɛ dɛ a mi no kɛse ɛnɛ bena dɛ no do yɛ wie deɛ na saa nipa no ɔmo ntwerɛ mu din na ɛnɛ ɔmo register ɔmo. Nti no yɛ nnura deɛ no mi wie yɛ mi total for the region ne nyinaa no a nipa di queue mu a na ɔmo pɛ sɛ register ma yɛ bɛyɛ 294, ɛyɛ all the 12 nyinaa. Nti na ɛsɛ ohun sɛ dwumadie na kɔ yie wahwɛ sɛ dɛ even aba ne nyinaa koraa na ɛnyɛ all centers o, ɛnyɛ all districts. District bi a yɛ zero ɛbɔɔ 5 na obi anyɛ dɛbɛn ɛne queue no mu na ka ho sɛ Ghana ni biara ɔpɛɛ sɛ ɔbɛba register no deɛ otumi baayɛ no yɛ register na sɛ yɛ register ɔmo a obi bɛsɛ obroni bɛka sɛ ɔmo yɛ eligible to register and wanted to register no sɛ ɔha deɛ metumi ɛde me nsa si me bo sɛ Nyame ada ɔma yɛ register mu nyinaa wie. Abusua wei ayɛ Bono mantam mu Director de ma Electoral Commissa, Owura Sirifi Young na yɛtee ne nka no. Na Electoral Commissa de aba yi a wɔn mu kyerɛ mu sɛ adehyeɛ binom a biribi nti wɔn kaade no ayerayera no nyina da wɔn abue mu de ato hɔ. Ɛfiri nnɛ de rekorɔ yi ara no wobɛtumi akɔ na wo kaade no a ayera no woasan nso akɔ akɔyɛ no foforɔ. Na mmom deɛ ɛteɛ nie, nhyehyɛɛ kakraa bi na ɛwɔ ho. Wɔn mu kyerɛ mu sɛ seesei ara no Wɔayɛ online payment portal bi a wokɔ a sika kumaa bi na wobɛtua. Afei ɛno akyi no wobɛnya sms wɔ wo fon no so, alert bi bɛba na akyerɛ wo sɛ nipa asomasi anaasɛ ɔbɛnten watua wo sika no. Enti nhyehyɛe foforɔ yi a ɛtoa so a ɛwɔ sɛ wodi soɔ no na woayɛ no pɛpɛɛpɛ. Wɔn kyerɛ mu sɛ wei no Wɔn yɛ ara nnafua no 21 pɛ na wɔde ne nyina da asi. Enti wei no bɛboa ama adehyeɛ binom a wɔnom biribi nti wɔnom kaad no ayera. Obi wɔ hɔnom a korɔmfoɔ na ɛkɔboo noɔ na ɛfraeɛ, wɔ obi nso korɔmfoɔ no ɔkɔgyaa no kaa mu ne adeade. Ne nyinaa no na wɔnom bue mu ato hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ na na ne kyene yi ada. Adehyeɛ nom bɛtumi adi saa dwuma yi. Abusuafoɔ afei na wabɛka yɛn ho a yɛka wo sɛ Sompa 93.1 FM abusua. Yɛwie aprɛm to berɛ kaseɛ nansa no baabi a wowɔ biara no yɛgu so a yɛde rema wo style biara bie no w'adwenkyɛ ne wo nsusuiɛ wobɛtumi de aba abɛka yɛn ho wɔ aberɛ a woka yɛn wɔ yɛn social media platforms ahodoɔ no nyinaa so. Wokɔ Facebook a aha yɛ Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM na YouTube ɛyɛ Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana. W'adwenkyɛ ne wo nsusuiɛ wode beabea hɔnom a yɛgu so a yɛbɛ kaseɛ no ma muo no yɛbɛkenkan de ama mo. Sɛ wote yɛn nka wɔ Sunyani ne Ɛgɔ so Ahafo mantam no mu a abusua ha sei yɛ Sompa 98.9 FM, Sompa 98.9 FM. Ɛna sɛ wowɔ Ɔbono East mantam no mu, sɛ ɛyɛ Techiman, sɛ ɛyɛ Nkoransa, sɛ ɛyɛ Kintampo, abusua ha sei ɛso so yɛ Sompa 90.7 FM, Sompa 90.7 FM. Ɛna sɛ wowɔ Asante mantam ne ne nkwaado nyinaa, ha sei ɛyɛ Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM. Ɛna Ɛyɛ wo hwɛ yɛ wɔ TV so a, aha ɛyɛ Sompa Television. Aha sei ɛyɛ Sompa Television. Abusuafoɔ, yɛnto akaseɛ no so ma mo na yɛmfa mo nkɔ nsɛm foforɔ mu. Mobɛka ahyɛ no nso a, ɛkeka kɔ bɛyɛ nawɔtwe mmienu mu a nie ɛna Yɛwura Allan Kojo Kyerematen de krataa kɔmaa NPP amanyɔkuo mpanimfoɔ sɛ ɔne amanyɔkuo no to nkwanta a wɔnom apae. Ne nyinaa ɛyɛ nneɛma binom a akɔ kɔ so wɔ amanyɔkuo no mu firi sɛ nsuo taa ponkyerɛni a wɔgye wɔ Ɛna wiase yi sɛ yɛyi wei bɔne na wankasa wo tiri ho a, agya neɛ ɛbɛkɔ akɔwia ne sɛ w'anim bɛkɔ akɔsɔ obi ati kɔ. Ɛno nti deɛ ɛkɔ so wɔ party no no, wɔnkɔ so antena hɔ mma n'akyitaafoɔ ne dɔm ne wɔn yɛ dege no yada noɔ no, yɛmfa wɔn mfa yakayakadeɛ ne ateetee kwan so. Ne nyinaa yɛ NPP amanyɔkuo abatoɔ a wɔnom kɔtoeɛ sɛ awuranom du a na wɔn afa nkrataa sɛ wɔn pɛ president adie wɔ NPP amanyɔkuo no mu na wɔn kɔ na wɔn akɔ akɔsam amena akɔ akɔka num na saa special elections no a ɛkɔɔ soɔ no na ɛkɔ wiase. Yɛse Yɛwura Allan Kojo Kyeremate ɔpanin a na ɔhwɛ abatoɔ no so de ama noɔ wɔ North East mantam no mu nnipa binom de wɔn nsa kɔkeka no wiaseɛ ɛkaa dɛ nka n'ani koraa no nka ɛyɛ apaeɛ a ne sa ɛnam so ma Yɛwura Allan Kojo Kyeremate de bɛtoo dwa sɛ akansie no koraa no akuraase ma Kasumengwe wɔtwe ne ho afiri mu na wapɛ ne baabi atena na amanyɔkuo no wɔnom atoa so akɔ akɔto wɔnom aba ma ɔtwe ne ho de firi mu na nka amanfoɔ pii no afiri sɛ Ebia ɛbɛso hɔ ara, ɛne nnawɔtwe ani nnawɔtwe mmienu mmiɛnsa na ɔbɛyɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamu ne nsɛmtwerɛfoɔ bɛbɔ otuman de bɛto yɛn anim sɛ wɔne amanyɔkuo no to nkwanta a wɔnom apae a seesei wɔrekɔ sɛ kɔntɛnkorɔ a wɔate ne Movement for Change a afrafrantɔ na ɛda mu a kyerɛ sɛ wahyɛ aseɛ koraa ne nsɛmtwerɛfoɔ redidi nkɔmmɔ kyerɛkyerɛ n'anisoadehunu mu ne nneɛma pii mu a ɛde akyerɛ Ghana ma adehyeɛ. Na saa anammɔntuo yi a Yɛwura Allan Kojo Kyerematen tuiɛ no, ɛna ɔpanin bi a ɔnim deɛ de fa amanyɔsɛm ho a mmerɛ bi a atwa mu koraa no, wɔyii ne ti sɛ ɔrepɛ National Chairman adie wɔ Ɔsono Kokoku NPP amanyɔkuo no mu, Dɔkta Richard Amoako Baah. Mmerɛ bi a atwa mu na wokɔ Kwame Nkrumah Suapɔn no mu a, Political Science Department na ɔno na na ɛda ano, kyerɛ sɛ NPP amanyɔkuo mpanimfoɔ, ɛfiri National Chairman so de bɛsi ɛyɛ messenger a ɔwɔ party no mu, wɔn ankuta saa asɛm no mu yie. Ɛkwan a wɔfaa soɔ sɔ asɛm no mu, daadaa asɛm no, yi asɛm no anoɔ no, ofii sɛ ɛntwa yie na nyɛ saa kwan no na na ɛwɔ sɛ party no mpanimfoɔ de Yɛwura Allan Kwadwo Kyerematen twe a na ɔtwe ne ho de afiri party no mu no, nyɛ saa kwan na na ɛwɔ sɛ wɔde fa soɔ. Na abusua na nka yɛhwɛ sɛ yɛbɛkɔ ahoma no so na nka yɛne Dɔkta Richard Amoako Baah asɛm yi a wɔreka yi akɔ akɔdi ho nkɔmmɔ na yɛakɔbisa no sɛ ɛkwan bɛn na na nka wɔresusuo sɛ nka party no mpanimfoɔ mfa saa asɛm no mfa so a wɔnom amfa amfa. Abusuafoɔ, yɛgu so ɛtoatoa nhoma no sɛ yɛbɛnya Dɔkta Richard Amoako Baah na yɛne no adi nkɔmmɔ. Nhoma no nya ntotoo mu yi, yɛntoa kaseɛ no so mma mo. Abusua yɛto nsɛm no so, Owura Dennis Miracle Aboagye, ɔno yɛ campaign team member de ma Ghana mampanyin abadiakyire na ɔrekasa atu yɛn nuanom akuafoɔ no fo titiriw ne kooko akuafoɔ. Ɔkyerɛ mu sɛ sɛnea aban no asi atwa ntoma asi ne koko so na ɔhwɛ so ɔman no yɛn mfudeɛ nyina da ɛho sikasɛm da n'akoma so nti no, ɛnnɛ yi kookoo boɔ apagya mu paa. Ɛnam so nti wɔnom nam kuntun ase na wɔtabiri kookoo no ma no bi na wɔde kɔ Ivory Coast ne adeade kɔtɔn no. Wɔnom kyerɛ sɛ adaworo ma afe wei deɛ dɛ montwentwɛn ɛsiane sɛ kookoo boɔ no Ghana aban wapagya mu. Cocoa price ɛbaeɛ a na yɛreka sɛ Ghana ban ayɛ adeɛ de 70 percent of the international market price sika ama akuafoɔ a, akuafoɔ ani agye nso na NDC foɔ nam yɛ community meetings ka kyerɛ wɔn sɛ anka aban bɛtumi ama more nti aban ti mu ɔden no. Wobɛkae a adeɛ kyeeɛ after the pricing pɛ na NDC foɔ kɔyɛɛ community engagement wɔ Ahafo a Honourable Eric Opoku ne mpanyinfoɔ kɔka kyerɛɛ akuafoɔ no sɛ Ivory Coast ɛrema akuafoɔ 1800 Ghana cedi na adɛn na aban Ghana yɛ deɛ yɛma akuafoɔ 1300 nti aban ti mu ɔden. Ɛnnɛ no Ivory Coast price ɛbaeɛ no ɛndu 1200 cedis koraa. Ghana ɛtwa Ivory Coast 135 cedis more ɛna Ghana de ama n'akuafoɔ. This is in addition to all the interventions aban de ma Ghana akuafoɔ. Sɛ wokɔ Ivory Coast a, ɛkwan a Ghana aban fa so boa akuafoɔ no, ɛnte saa wɔ Ivory Coast. Ivory Coast no, private participation in the cocoa industry yɛ more. But Ghana ha, aban boa akuafoɔ with subsidies on fertilizers. Abo aban boa akuafoɔ with farm rehabilitation. Aban boa akuafoɔ with with seedlings. Aban boa akuafoɔ with pruning, pollination ne adeɛ. Saa nneɛma wei nyinaa akyi no, na aban asan ama akuafoɔ sika a ɛsene ɛso sei a, I think sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛsɛ yɛtumi ɛka na akuafoɔ no nyinaa te aseɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a afe yi mu no, sɛ kokoo tɔn no berɛ no ɛreduru a, wɔahu sɛ no, yɛntɔn kokoo no wɔ ɔman no mu na ɛntumi mma ɔman no sikasɛm nyɛ dɛn, ɛnkɔ n'anim. Mpɛn pii no, wobɛhwɛ na Ivory Coast foɔ wɔn sika no so sen yɛn, nti na yɛde mmirika na yɛakɔ akɔtɔn yɛn deɛ no wɔ hɔ. But this time round no, yɛn yɛn deɛ no so sen wɔn deɛ, yɛsrɛ akuafoɔ, wɔntɔn yɛn kokoo no wɔ Ghana na aban ntumi mmoaboa sika dodoɔ no ara ano na yɛmfa nyɛ adwuma. Abusua no yɛtee ne nka yi Owura Dennis Miracle Aboagye ɔyɛ campaign team member de ma Mampanyin Abadiakyiri. Abusuafoɔ yɛnkɔ na yɛne Doctor Richard Amoako Baah nkɔdi nkɔmmɔ na ne nsɛm a ɔde to dwa sɛ Yɛwura Allan Kojo Kyerematen twe a watwe ne ho de afiri amanyɔkuo no mu seesei ɛyɛ to a wɔne NPP amanyɔkuo no ato nkwanta apayɛ no Ofii sɛ NPP amanyɔkuo mpanimfoɔ, national executives, no, ɛkwan a wɔfaa so kuta asɛm no mu no, wɔankuta no sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata. Yɛ a wɔanhwɛ yie a, yɛrekɔ anim yɛbɛtumi anya nsunsuansoɔ bɔne wɔ NPP amanyɔkuo no so. Yɛnkɔ yɛne Dɔkta Richard Amoako Banko di asɛm yi nkɔmmɔ. Dɔk, awia yi, yɛn wɔ ha mu akɔ aba o. Megye wo so. Na mɛgye madi sɛ dɔkta ho yɛ. Oh, me ho yɛ, Nyame adom. Yɛda Awurade ase. Dɔk, yɛbɛbusa sɛ, Wo se NPP amanyɔkuo mpaninfoɔ afeeli kwan a wɔn faa so a wɔn handle Yɛwura Allan Kojo Kyerematen twe a wɔtwee ne ho adi firii amanyɔkuo no mu. Na obi bɛbusa sɛ na nka kwan bɛɛ so na na nka wobɛsusu sɛ na nka party no mpaninfoɔ wɔ sɛ wɔn de saa asɛm no fa soɔ? Oh, ɛkwan no deɛ ɛyɛ bebree, na woyɛ panin na wɔ fie a, asɛm ba a, ɛnyɛ wo na wodi kan kasa. Ma nkurɔfoɔ nka kakra na wohwɛ no yie. Na wohu n'ani so yie a, ansa na wakɔkasa. Na wei deɛ, wɔn start a, ɔmmɔ, ɔntumi nsesa hwee, ɛnyɛ biribiara, biribiara nsi, ɛdeɛn deɛn, ɔpɛ sɛ ɔba a, ɔbɛtumi aba, na mmom ɛsɛ sɛ ɔkɔgye application na ɔfee na ɔstarte biom. Wɔn de concrete akɔgu adeɛ no so koraa, kyerɛ sɛ wakata kwan no, wohwɛ a wɔte ani yie. That's what they did. Afei na wɔn sɛ, ei, saa adeɛ no ɛnyɛ nketewa saa. Afei na wɔn hu, afei na wɔn hu deɛ ɛba paa. Afei na wɔn ani abere. But sɛdeɛ mo chairman nyinaa kɔdii faako, MPs nyinaa kɔdii faako, the appointees nyinaa kɔdii faako no, moyɛ dɛn na afei mo ne saa nipa yi kɔkasa bio? Wontumi, you don't have the credibility. That is why, party. Abusuafo, Dr. Richard Amoako Baa ɛna yɛne no ɛdi nkɔmmɔ yi ne nyinaa Ɛyɛ Yewura Allan Kojo Kyerematen kwan a ɔfa soɔ de firi amanyɔkuo no mu na wɔkyerɛ sɛ party no mpanimfoɔ nkuta asɛm no mu yie. Party no mpanimfoɔ antoto asɛm no yie. Wɔtoto asɛm no yie a, anka ɛnyɛ ne sɛ ebia yɛaba abɛgyina baabi a yɛgyina seesei no wɔfiri sɛ ɛbɛtumi anya nsunsuansoɔ. Doc, na wokyerɛ sɛ party no mpanimfoɔ deɛ wɔyɛeɛ no, wɔde concrete agu asɛm no so a ɛbɛha party no? Yɛde concrete egu so kyerɛ sɛ wotutu hɔ koraa ɛnyɛ yie biom. So because secretary party JSK no ara mo ka sɛ ɛni sɛ ɔmo yɛ saa na chairman mo nyinaa mo akɔdi faako ɛna MPs nyinaa akɔdi faako sɛ mo anyɛ saa mo anyi mo anim saa ɛna ɔno ɔka sɛ ɛnyɛ saa na ɛwɔ sɛ ɛyɛ no sɛ wopɛ ka bɔ mu a yɛnyi anim saa because ɛsɛ a moayi mo anim mo bɛyɛ dɛn na moatumi ne ala akɔkasa sɛ me na meyɛ wo party chairman na na meyɛ against you na ɔne wo bɛkasa nti wo mo lose credibility nyinaa. Secretary na ɛka ɔno young man ɛka nyansa na mpanyinfoɔ ɔmo ato adeɛ no apansam so koraa. That is what is happening. Ɔmo ɔmo akuma sɛ no. Na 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 doctor ei, wohwɛ yɛwura Allan Kojo Kyerematen a, ɔwɔ akukuduro a obetumi de apia saa ne movement for change yi a wahyɛ aseɛ yi, yɛ ebetumi akɔ n'anim ama ebi a yɛbɛka no sɛ ɔbɛnam so koraa de aba abɛdi president yɛ. Oh, sɛ saa akokoduro no a woka no, ɛnyɛ eh, gidigidi asɛm o. Ɛwɔ sɛ wobɛnya plan papa, na wobɛnya nnipa pa atwa wo ho ahyia, na wobɛnya support, wɔn a wɔbɛma wo sika ne wɔn a wɔbɛto ama ama no. Ɛno ɛno ara na akokoduro no deɛ kɔsi ara no. So ɛno deɛ meyɛ sure sɛ ɔbɛwɔ bi paa. Ɔne bi kura amanfoɔ bɛboa no de bi aka ne ho. Nti ɛno deɛ I have no doubt of that. Na sese afei na NPP foɔ no ho sɛ Saa asɛm no ɛyɛ kɛseɛ kyɛn sɛdeɛ na wɔn hu no. So ɛno nti wɔn ayere wɔn yɛ nsɛmhunu wokakra obi amfi afei na adeɛ no abu aka wɔn so because sesei me kyerɛkyerɛ mu no na kyerɛ sɛ ɛnyɛ likely sɛ Bawumia bɛtumi awene nti wɔn de no kɔ koraa most likely ɔnwene either sɛ Mahama bɛwene anaasɛ another NPP ni bɛwene saa na abɛyɛ. Okay. Bawumia de ɔnka ho. Okay. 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 Na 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 dɔk ebinom nso so kyerɛ sɛ ɛɛ asɛ Alan nso so ne nkurɔfoɔ no bi ayi n'ama efisɛ ɛɛ MPs ne ade ade a wɔn yi wɔn anim sɛ wɔn taataa n'akyi nyinaa no wɔyɛ sɛ wɔkɔ obi ase me ne w'akyi me ne w'akyi ɛno nso ɛnha no. Oh ebi bɛkɔ sɛ na parliamentarians wɔn yɛ sɛn nko ara yɛama wɔn sika ɔte aseɛ wohia sika a wode kɔyɛ campaign. Na yɛama wo 1 million sɛ fa kɔgye kɔyɛ wo campaign a na vote ma wei a, deɛ na wabɛka? Ghana ha nyɛ saa na ɛteɛ. Aba no yɛtɔ. So wahu nti it's to the highest bidder. Na president nso ɔde aman sika na ɔde tɔ. Ɛna wɔn nso agye sika na wɔn akɔgyina nkyɛn. But nyɛ obiara na ɛgye yɛ o. Nyɛ obiara na ɛgye yɛ because MPs munya sika enough sɛ sɛ wo nso wonyɛ corrupt a wobɛtumi ayɛ adeɛ no penkyɛm. Wote ase? Ex gratia ho a wɔayɛ de ma mo allowances, adɛn nti na wontumi yɛ? Enti wɔn a na ɛpɛ sɛ wɔyɛ corrupt ɛna wɔn agye sika no. Doc yɛda ase yɛda ase ne wada agye awia biribi ani so so yɛbɛsa abɔ wo pono mu bio. Nyame nhyira wo. Yo, me nso meda mo ase. Abusuafoɔ, Doctor Richard Amoako Baa yɛ obi a wabene paa wɔ amanyɔsɛm mu. Mmerɛ bi a atwa mu, Kwame Nkrumah Suapɔn no, Wɔn Political Science Department hɔ na na ɛyɛ panin kwankyerɛfoɔ daa no ma berɛ bi wɔyii ne ti sɛ NPP amanyɔkuo National Chairman koraa no ɔnya bi a ɔbɛdi awie aseɛ wɔn to aba no wanya 18 ose 16 ɛna abusuafoɔ yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ no. Yɛtoa kaseɛ no so na yɛde mo afiri amanyɔsɛm mu na yɛde mo akɔ Bono mantam no mu. Yɛkɔ yɛn nua baa Akua Nyarko ɛhɔ nom na yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Yɛate sɛ yɛse ani yareɛ ɛsɔre paa ɛwɔ Bono mantam no mu. Yɛn nua baa Akua Nyarko esom na wakyerɛ mu de ama yɛn. Akua som ɛ na ɛfɛ yɛ kɔ. Medase na Doctor Ignatius Yeboah, wɔno na ɛyɛ panin paa de ma Saint Ignatius Eye Centre. Sɛ wobɛkae a, ɛberɛ a na Sompa FM a ɛwɔ Sunyani yɛreyɛ Sompa Health Clinic no, ɔpanin na ɛgye gyina ne nan so dii mu akotene a ɔboaeɛ maa obi biara a na ɔwɔ ani ho haw no, yɛsaa no yadeɛ. Saint Ignatius Eye Centre na wadi ne dwuma wɔ Sunyani mfinhyia nnum. Mfinhyia nnum dwumadie no na wɔretu fo sɛ woba Bono mantam yi mu a, nyarewa a ɛyɛ onipa aniwa no adɔɔso wɔ ha teɛtese. Dɔkta kyerɛ sɛ, te sɛ bi a ɛtɛ asi obi ani so anaa wɔse obi wɔ diabetes anaasɛ ɔwɔ hypertension a, yɛ a na ɛwɔ nsunsuansoɔ a ɛde ba onipadua no ani no so. Ne saa nti, aniyadeɛ adɔɔso wɔ Bono mantam mu no, ɛsɛ sɛ nyɛ hwee koraa no, bosome biara onipa bi tu anammɔn kɔ ayaresabea na wɔkɔhwɛ sɛ n'ani no, ne mpɔmuden te sɛn. Ɛberɛ a Dɔkta Ignatius ne yɛn di nkɔmmɔ no, Ɔkasaa sei. Pono mantam mu ha ne nkuro a atwa ho ahyia na ani yare ahodoɔ pii na ate atese wɔ ha. Ebi te sɛ glaucoma. a yɛfrɛ no frayɛ, ɛna yɛwɔ ebi nso yɛfrɛ no sɛ refractive error, ɛno nso wɔ hɔ. Ɛna wɔnom a wɔwɔ diabetes ɛne hypertension nso ɛtumi de nyarewa ahodoɔ bi a yɛfrɛ bi sɛ diabetic retinopathy ɛna hypertensive retinopathy a sɛ woyɛ obi a wonya diabetes a hypertension ɛtumi ɛde nsunsuansoɔ ɛbrɛ ani no ɛwɔ akwannuasa so. Nti yɛbɛsrɛ sɛ mpɛn no mɔma yɛntena hɔ ɛmma haw no ɛnkɔ ɛnkɔduru akyiri ansa na yɛahwehwɛ beaeɛ a yɛbɛhwɛ yɛn ani. Anyɛ hwee no, wɔ afe mu deɛ ne baako anaa ne mprenu so deɛ, yɛmmɔ anammɔn sɛ yɛbɛkɔ beaeɛ a yɛhwɛ ani. Ɛno nti a St Ignatius Eye Center yɛabie yɛapono ato hɔ ɛfiri Dwoɔda ɛkɔsi Memenda biara sɛ wobɔ yɛapono mu a, yɛbɛhwɛ w'ani ho nsɛm de ama wo sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛma w'apɔmuden no atumi awie pɛyɛ. Abusuafoɔ, nti wei yɛ ɛyɛ yɛ nua baa Akua Nyako Aborɔnoma no yɛkɔ ne nkyɛn wɔ Bonoma ntɛm no mu a ɛyɛ dɔktafoɔ mpanimfoɔ nsɛm a wɔn ka ɛde fa aniyadeɛ ho no, wɔkyerɛkyerɛ mu de maayɛ no. House boy yi a wɔno nso so ɔno ankasa ne madam okokuu no wɔ Sɔkɔban n'abusua ɛho asɛm no asan so akɔ kɔɔto bie mu o, na kɔɔyɛ a asɛm foforɔ koraa ɛna asan so abɛbɔ mu. Yɛkɔ ahoma no so na ɛne amanebɔni Kwame Redu akɔ akɔdi asɛm nkɔmmɔ. Kwame ee, ma hɛn. Akosi Amadeɛ so. Kwame, na ho yɛ deɛ? Akosi, Nyankopɔn adom, ho yɛ paa. Yɛda Nyame ase. Asɛm no wieɛ ne sɛe? Akosi, ama me nna wase sɛdeɛ wadi kan abie ni no. Aberantewa a yɛfrɛ no Alisa John a wadi mfeɛ 22 a na wɔne ɔno ara ne ne wura anaa ne wura a ɔhwɛ no anaasɛ wɔne ne nante sɛ ɔboa no adwumayɛ mu wɔ Apaaso a ɛwɔ Sɔkɔban wɔ Asante mantam mu ha yi ara. Na awerɛhosɛm a ɛwɔ mu sɛ merekasa yi, maame a ɔde Sandra Ɔsɛe a dodoɔ no ara frɛ no Ahenka, Efie Ahenka a saa bere yi wato ne nam wɔ nseɛ do ma ɛho asɛm abɛyɛ digyaa no, saa bere yi a merekasa yi, ɛnnɛ yɛde aberanteɛ a wɔdii nyamebrɛsɛm si sɛ ɔno na ɛyɛɛ saa dwumadie no de no abɛgyina kɔɔto a ne nua anaasɛ n'adamfo a ɔka ne ho ne James Anokye a ɛnnɛ wɔn mmienu san bɛpue wɔ Asɔkɔre Mampɔn District Court ha no. Na akosua nsɛm no nyinaa no, sɛdeɛ na yɛrebuobuo no anaasɛ wɔde nsɛm no kɔba no, ɛnnɛ yɛsan de no baeɛ, na ba a wɔde no baeɛ no, kwaadubɔni a ɔno na ɛde aberanteɛ mmienu de baeɛ yɛ ASP Stephen Ofori, ɔno ara na ɛkura asɛm mu a, na ɛnnɛ no ɔbaeɛ no, wasan de kyɔpae de aba mpanimfoɔ hɔ sɛ ɛnnɛ no sɛdeɛ nsɛm ahodoɔ bi a ɛkeka ho a ɛsɛ wɔkeka no nyinaa bɔ mu no, ɛnwie pɛyɛ, nti ɔde ato yɛwura a ɔte adwam PM, His Worship Samuel Boaben Kwansa, ɔno na ɛte adwam nnɛ de ato n'anim sɛ wɔsrɛ ara ɛbɛyɛ a ɔba kwan na nkrataa ahodoɔ bi a ɛsɛ ɔde ka ho no wɔaboa ne nyinaa ano. Ɛno mu na yɛn wura nso gye too mu a wɔkyerɛ sɛ saa deɛ a ɛnneɛ wɔma no ɛberɛ bɛyɛ naawɔtwe mmienu. Nyankopɔn yɛ adom a naawɔtwe mmienu a ɛdi anim ɛyɛ 17th November, October mu yɛnsan mfa no mmra na asɛm a ɔbɛboaboa ano no nyinaa wɔ awudisɛm a wadi sɛ yɛde ato no so sɛ ɔno na ɛsi sɛ wadi saa nyamebransɛm no, yɛmfa asoma ntɛnsa mfa mmɔ no na yɛnhwɛ kwan a ɛfa so a ɛde no afa no. Na akosua no mu na sɛdeɛ yɛ yɛ maame Sandra Ɔsɛe yi a saa bere wafiri mu yi, wɔbaa baayɛ a wadi mfeɛ bɛyɛ 11. Ɛno na na abusuafoɔ a wɔbaeɛ no ɛkyerɛ sɛ sɛ nka ɛbɛyɛ a Aberanteɛ yi anaasɛ emu deɛ ɔde adi wɔn busuani no, ababaawa a wadi mfeɛ 11 a ɛyɛ maame ne ba yi, ne kunu a saa bere no ankasa ɛyɛ ne ho kanyi a ɔnni ɔman mu na ɔwɔ amanane no, wɔn sɛ abusua sɛ, anaa abusua ɛsrɛ sɛ wɔn de to n'anim sɛ nka bɛyɛ a kyeɔre ni, wɔn wɔn mmɔden a na wɔmfa abofra a waka akyire yi nhyɛ ne yam. Ɛsiane sɛ abofra no a wadi mfeɛ 11 no yɛ kɛse, ne papa ankasa a ɔde no ba asase wei so nte ase. Saa bere koro yi ara nso so na ɔmaame nso so a okurakura ne mu kakrakra, ɔno nso so animfo bi di n'ani a saa bere yi ɔno nso onni obiara. Afe ɔno yɛ abusua, ɛno nti sɛ mpanyinfoɔ sɛ abusua nso no nyinaa no ɛnoa wo yam. Ɛno nti no wɔn srɛ sɛ wɔfaa maame yi yɛɛ ne yere bere a na ɔne no nyaa ɛba mpo no ɔbɛsrɛ wɔn bɛsrɛ no ara sɛ wɔn mfa abofra yi mfa nhyɛ ne yam esiane sɛ n'akyi ne n'anim siesie deɛ ato ape no nti wɔn mfa nhyɛ ne yam na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa ma akwadaa no nso ne nhwɛyɛ mu no nso so atumi aboa ma akwadaa no nso ne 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 dwumadie no nso akɔ anim de ama no. Ɛno nti no, berɛ a ɛnɛ asɛm no kɔ awieɛ no, yɛne abusuafoɔ a wɔbaa court hanom ne wɔn di nkɔmmɔ ma wɔn nso so kaa deɛ a ɛnɛ asie, wɔn yawdie ne sɛdeɛ wɔn si hu asɛm no de kyerɛɛ amansan. Seventeenth ne yɛn nsa ama nti yɛn busa boy ne question biara nanso ɔmo bie yɛn ano a yɛsi seventeenth mu nsɔre nkɔ ɛna yɛso yɛsɔre yɛ a yɛde atoto bo aboro wɔn a yɛde gyina yɛn nti yɛnim deɛ ɛkɔ deɛ yɛadwe yɛn nsa boy no so obi obi taa akyire a yɛnim te sɛ nyankopɔn no a na ɛbɛkyerɛ no tumi eti deɛ onim mu biribi awurade ankasa ɔhata soro ne nipa koro ni eti boy no yɛne ne hwee ka yɛde ato ama nyame ko yɛn nua no kwa because Ghana deɛ saa na ɛteɛ wonni sika a yɛnka bi ma yɛn nti yɛnim sɛ waku no kwa nti wɔmfa ɔnenam nkɔ na ɔbɛhyia. Mpacho. Me yɛfrɛ me Praman, Adwoa Praman. Ɛna wo so wodeɛ na ɛne wodeɛ na ɛne no maame no. Me deɛ ne maame bɛn me nua. Na yɛ so yɛne na ɛteɛ wura ɛne sɛ yɛn nyinaa yɛ fie efiewurafoɔ ɛna yɛn ɛte wɔ mo na ɛkyɛ sɛ deɛ nkwadaa no ayɛ no deɛ yɛntu ɛkyɛ sɛ yɛn ho mɛti o yɛn ho mɛti yɛbaa yɛ a yɛtu asɛm no ahyɛ da wɔn sɛ on the seventeenth ɛna wɔn bɛsa ɛbɛfrɛ na de bia yɛba ne wɔn tu hyɛ da no na ɛsɛ deɛ na ɛkɔ so wɔn sɛ nkurɔfo bi hyɛ nkurɔfo bi ɛhyɛ aseɛ nti ɛsɛ wɔn yɛ dɛ Ɛsɛ sɛ wɔyɛ nhwehwɛmu ara hu saa nkurɔfo no nyinaa kye wɔn ansa na wɔabu asɛm no a wɔabu akosi da bɛn? Da akosi da bɛn? Yɛsrɛ aban, yɛsrɛ no ɔnhwɛ na asɛm ammɛyɛ foolish case bi ayɛ dɛ ama yɛ. Baabi a ɛsɛ asɛm no wɔde to no, wɔmfa nto mma yɛn. Abusua no akyerɛ sɛ no no yɛ amanebɔni Kwame Wiredu, wɔno na yɛtee ne nka yi. Abusuafoɔ yɛntoa nsɛm no so ma mo na panin kwankyerɛfoɔ a ɔda Mental Health Authority ano, Dɔkta Adwoa Penaman Apawu ɛna ɔsrɛ Ghana man adehyeɛ sɛ ɛtɔ da a yɛsu ne yɛ ban binom a ɛyɛ a ne yɛtaa da no adi de kyerɛ bi a yɛ dɔfoɔ bi, yɛ abusuani bi, yɛ nua bi, yɛ yɔnko bi a sɛbesɛbe mprɛdua sɛ ɔyare n'adwene mu no ɛyɛ a na ɛha dwene, yɛ a na ɛntwa yie a Yɛn koraa no, yɛmmoa mma ɔyaa no, saa yareɛ no a ɔwɔ mu no, wɔmfiri mu ntɛm anaasɛ ne ho ntaa ntɔ no ntɛm. Yɛyi wɔn mu wɔ biribiara mu, pampam wɔn mu a, ne nyinaa mmoa yie koraa. Dɔkta Adwoa Penaman Apawu afutuo a ɔde maa Ghana ma adehyeɛ nie. Deɛ yɛpɛ sɛ yɛma amanfoɔ ani ba wɔn ho so ne sɛ, mental health issues no, ɛmu ntwe, ɛmu ntwe mfiri yɛn, ɛbɛn yɛn. Wohu? Ɛyɛ a most of the time no, yɛka mental illness pɛ na obiara adwene kɔ deɛ ɔnam abɔnten a wayi ne ho anaa ne ho ayɛ fi no. But this time we yɛpɛ sɛ yɛ create awareness no sɛ mental health issues no, it's part of us, it's in our homes, it's in our workplaces, in our schools, and so there's a need for us to talk about mental health issues. And again, there's a need for us to a bit change your attitude towards mental health issues. Most of the time, is stigmatized against mental health issues, yeah, discriminating against the mentally ill, but yɛmfa yɛn ho sɛ sɛ wo a anka wobɛpɛ sɛ yɛbɛtreat you saa. Abusuafoɔ, na Dɔkta Amananso, ɛno akyire na ɔde resɔ soɔ sɛ n'atenaeɛ no ne atenaeɛ ahodoɔ pii no ɛto kɛsɛ ɛrekeka abom sɛ yɛn nuanom a sɛbe mprɛ aduasa a wɔn yare yare wɔn adwene mu a wɔn gugu kwan ho agyegye Ghana kwan ho ne adeadeɛ abɔ soɔ no wɔn bɛyi wɔn nyinaa dodoɔ no ara de afiri mmɔntene so. Erm sesei no authority no feel sɛ erm yɛn nuanom ne yɛn nuanom a ɔmo wɔ adwene mu yareɛ yi a ɔmo gu streets no so no sesei it's borders on national eh, threat to national security nti yɛ feel sɛ ɛwɔ sɛ yɛ start di ho dwuma. Erm wobɛkae a mmerɛ bi a atwam na Authority no yɛ um deɛ yɛfrɛ no operation clear the streets na yɛkɔ onto the streets na yɛafa um yɛn nuanom a ɔyɛ ɔmo yare na yɛde ɔmo kɔ psychiatric facilities no but yɛbɛgyae yɛ because number one na yɛnni funding, number two yɛhu sɛ na ɔmo yɛ a burden onto the um onto the psychiatric facilities nti ɛma yɛgyae yɛ but sesei no yɛakɔ back to the drawing board ne yɛdwen ho sɛ sɛ yɛyɛ no wɔ within community no mu a ɛbɛyɛ better because then um, families are involved, society is involved nti ɛma ɔmo ho ɛtɔ ɔmo ntɛm and again yɛ reintegrate ɔmo into society na ɛnyɛ den ɛnyɛ den again ɛbɛma community no will own it nti ɛbɛma no ayɛ sustained kakra. Wei mu nyinaa no yɛde atoto um yɛdwen ho na afei ɛkɔ beyond that yɛhwɛ how ɛbɛtumi de rehabilitation ɛne adeɛ aka project no nti yɛadwen ho nyinaa. Abusuafoɔ, nti wei yɛ Dr. Adwoa Pinaman Apɛw a wɔyɛ panin kwankyerɛfoɔ ɛda Mental Health Authority ano. Abusua, yɛn nyinaa yɛmfa yɛ phone no yɛnyɛ adeɛ bi. Fa wo phone no mebɔ, ɛyɛ *25*3#. Boy, *256, aha, yes, *256 na wabɔ star na wabɔ 3 na wabɔ hash, aha, na dɛm wobɔ wie a, deɛ ɛbɛba no, follow saa di nhyehyɛeɛ no so. Wobɛhu sɛ Sompa FM ne yɛ TV abankransa deɛ wɔ hɔ, Sunya no deɛ wɔ hɔ, ɛmu biara no select. Wo select, abusua, wei no watwa ɛno ano no ɛ wobɛtumi adi 10 million nka ne sika, 20 million nka ne sika bɛtumi adi kyɛ sɛ sika no akɛseɛ akɛseɛ nko a yɛse yɛahyɛ da yɛahyehyɛ nneɔma no pafopafo sɛ Christmas yɔn ɛyɛ ma ho nkyerɛ wo saa sɛneɛ Ghana no ayɛ no. Nsuo tɔ nso fam wɔ den papa, enti sɛ wobɛnya 20,000 anaasɛ mpo 50,000, 5,000 ɛne deɛ ɛka ka ho afiri obi hɔ no ayɛ no ano ɔden. Ɛno nti na Sompa se wode no asɛ wafa wo phone no na wabɔ *256 na wabɔ star biem na wode 3 abɛhyɛ na wabɔ atwedeɛ no na wode ataatoɔ na wamia so de kɔ ɛnoa no saa sika no anka abɛkɔ akɔbɔ bosea na ayaba bɛyere bosome agyeɛ no. Abusua, bɛnya deɛ firi hɔnom. Wompɛ wei na apɛdeɛ yi wɛre. National Lottery Authority wɔnom nsa hyɛ aseɛ, enti deɛ yɛyɛ no ɛnam mmara so bɔ twoo. Ɛyɛ mo a motie Sompa nko a ɛne yɛyɛ saa deɛ wei de ama moɔ. Mizo ɛne 5G drink, yɛsɛ na awie kore kɔtɔ bi. Wowɔ sɛ neɛ wada no ayɛ no a awɔ wom kakra ɛwɔ mu a anaasɛ awuhuro no pɛ sɛ ɛba ɛntumi nnyina faako saa, enti wonya Mizo no a na wanya 5G de aka ho. Hwɛ, ɛnyɛ deɛ akyere pii, ɛnyɛ deɛ nwunu. Wei no koraa no nyɛ nwunu a ɛɛdɛ paa gye deɛ ayɛ no ho sɛ nwunu asɛ ɛnyɛ nwunu no aha, na wanya bread bi anaasɛ mpopae bi na wode aka ho baabia wode ama awia yi. Fa yɛ ahoma no wate, wopɛ no doɔ mɔtu a 0246 270 221, 0276, 0246 270221 anaa kɔ 21st Clinic hɔnom a ɛhwɛ Overseas manager Daniel ɛwɔ hɔnom. Kɔ abɛnya bi atɔ. Be Kind Supermarket, sister sɛ wawa no maanyɛ Mama Esther ɛwɔ Ɛbuakwa University hɔnom a wobɛhu yɛn. 21st Clinic ni yɛda sciatica expert no. Abusua, sɛ fa ɔyɛ adeɛ no berɛ a wate na yɛnhwɛ mfama afiri wo to ase a ɛde kɔpem wo nan mu no, ɛhɔnom na 21st Clinic, abusua, yɛhwɛ na yi saa yadeɛ no firi hɔnom. Saa yadeɛ no yɛfrɛ no sɛ sciatica. Yɛne yɛdi kan na afoforɔ no toatoa so, nti wɔn mo sua no nyinaa no, wɔn deɛ no yɛ fake. Abusua, nyɛ 21st a ɛnkɔ baabiaa. Wokɔ ahwɛ Overseas a yɛbɛn Alpha Radio no, ɔboasɛ nso kanto nene deɛ ade ɛde asɛm ni bo ama Council Quarters. Abusua, bɛhu yɛ wɔ hɔ. Nkran nso, Dɔme Market so, Nwane, Nkransa, Takyiman. Fa yɛ ahoma no wɔ 0540 311311, 0540 311311. Tabita nie ɛ wadeɛ no awu sɛdeɛ yi. Tabita se fa bra wate, wɔbɛnyane no. Prostate yadeɛ na ɛha wo anaasɛ mpo, abusua, ɛsekyerɛ yadeɛ agye wabɔ so, Tabita sɛ wodeɛ bra so fly alignment hɔnom a woduru abisa obiara bɛkyerɛ. Yɛ signboard koraa mpo bɔɔ kakraka a ɛhɔ nyɛ yera kwan. Frɛ yɛ woma no 0202 347 647, 0202 347 647. Abusua, yɛdan ho abatɛw, yɛkɔba a yɛbɛkɔ Nkransa. Sɛsi a Ghana ha deɛ, wopɛ internet papapa a ɛyɛ smooth, ɛyɛ fast, bɛma wayɛ deɛ woyɛ biara with speed a, ɛyɛ Cloud Ghana internet. Ɛmfa ho ne baabi a wohyɛ, sɛ ɛyɛ new site anaa rural area, Cloud Ghana twa internet ne tom a sɛ dɛm ani ɛntete nkɔ, na ne speed ne nso deɛ, wohu ne sɛ so da. Sɛ adwumam, efie anaa baabi a wohia internet biara deɛ, ɛnoa ne Cloud Ghana internet. Sɛ Asanteman mu ha nko ara na wɔ deɛ a, woni haw koraa. Cloud Ghana nko ara na Ghana ha o provide internet connectivity a ɛntwitwi ne mu ntwitwa nsi ɛdɛm sɛ smooth. Deɛ wode yɛ biara ɛkɔ ntɛntɛm so de ma wo, sɛ Wi-Fi anaa hotspot deployment, CCTV camera installation, IPVT installation ne surveillance, digital security locks ɛne web hosting deɛ, Cloud Ghana internet service nko ara na ɛndi hwam. Ɛmfa ho ne baabi a wowɔ, Cloud Ghana ɛtwa wo tom a sɛ wo dɛm wɔ ani. Speed ne deɛ, ɛso ni sɛ so ɛso bi mba Ghana ha da. Simple. Wonya haw biara a, yɛ provide 24 hour support de ma wo. Yɛn mmeranteɛ no, wofrɛ yɛn a ne yɛduru hɔ dadaada. Ɔhaw biara sɛnea ɛteɛ biara, yɛasɔ ano de ama wo. Woatumi akɔ so de internet no adi dwumadie bi a woredi biara. Wopɛ yɛn akyiri akwan a, Top High, opposite Love FM. Yɛne Kwama Rural Bank na ɛwɔ dan baako mu. Frɛ Mister Internet wɔ 0202 699 110 anaa 0244 60 1933. Wobɛtumi nso asɛnde yɛn mail wɔ support at cloudghana dot com. Cloud Ghana Internet, the future can't wait. Yaba oo yaba, sompa akyɛdeɛ 2023 Bible sɛ, Nyamesom papa ne sɛ obi kɔ ho nyanka ne awisia mmɔbɔ. Ɛno nti na Sompa 93.1 Kumasi, Sompa 90.7 Nkoransa, Sompa 98.9 Sunyani yɛaka abɔ mu sɛ Buronya yi yɛbɛma nwisiaa ne akunafoɔ adidi. Na yɛn nko ara yɛntumi agye sɛ wobɛboa yɛn. Enti sɛ ɛyɛ sika a, fa to ahomatorofoɔ yi so, 0598 55 98 02. Meti mu biem, 0598 55 98 02. Edin a ɛwɔ so yɛ Tara One Media. Na November bosome no ne da a ɛdi kan na yɛretwerɛ akunafoɔ no din. Enti sɛ wowɔ Nkoransa na woyɛ kunani a, kɔtwerɛ wo din wɔ Sompa Nkoransa, GCB ɛdan no mu hɔ ara. Wowɔ Sunyani nso a, kɔtwerɛ wo din wɔ Sompa Sunyani, Night Market hɔ ara. Na Kumasi deɛ, akunafoɔ nyinaa ba abɛtwerɛ wɔn din wɔ Soame, yɛne Nrom Hotel di animhyɛ. Ɛyɛ bosome dubaako no ne da a ɛdi kan. Na dwumadie no ankasa deɛ, Buronya bosome ne da a ɛtɔ so 21 na yɛbɛbɔ dwa tra daa. Na deɛ mode dom yɛn no, yɛde ama akunafoɔ yi. Na. Wei deɛ biribi wɔ mu, 1 million. Ae. Wode bɛtɔ akokɔ. Mede bɛtɔ akokɔ. Na de abɔ mo Na mede abɔ mo no so. Ɛne anwa no ne Ɛne anwa ne sardines no so. Nyame nhyira mo paa. Moayɛ adeɛ paa. Na ɛyɛ sika na ɛyɛ ntoma nso a, wobɛtumi de aba. Afei nso sɛ ɛyɛ nneɛma bi a ɛnsɛeɛ te sɛ ɛmo ne anwa nso a, yɛbɛgye. Mo a moyɛɛ bi afe a ɛtwaa mu no, ɛmu adansedie deɛ, mo ara monim. Sompa Akyɛdeɛ 2023 Abusuafoɔ, yɛmfa yɛn ho nhyɛ mu na Proposi Prempeh a ɔbu adupɔnkɔ mu, yɛn Nyankopɔn, ɔbɛyiye wo yie. Sompa Akyɛdeɛ 2023 Akunafoɔ ne Anyanka no nso, wɔn bɛdidi. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ɛka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye wo baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ. Naano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no, na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica, ɛna stroke nso wode kɔ a, Diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabia wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Sompa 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 sompa. Yɛbɔ hwee na yɛakɔ Nkoranzan, yɛne yɛn nua Ɔwɔ Ɔhene Kyampɔn na ɛrekɔ akɔdi nkɔmmɔ wɔ Nkoranzan. Nea ateɛ ne sɛ, ɛɛ, wokɔ mpɔtam bi a, sɛnea kankan bolesi bi dɔre wɔn wɔ hɔnom no nyɛ asɛm ketewa. Ɔmanfoɔ gya wɔn nan saa ara de gu mmɔnten so. Ɔwɔ Ɔhene wɔ hɔnom a yɛne no bɛdi nkɔmmɔ. Ɔwɔ Ɔhene, n'apɔm yɛ deɛ? Nyame adom, yɛn ho yɛ paa. Ayoo, toa so ma yɛn. Yoo, woba Nkoranza ne ne mpɔtam wɔ Bono apuei a, adehye a ɛwɔ ahanom no haw yɛ mpemanim. Na ɔhaw no emu nsɛm ahodoɔ a ɛrekorɔ no yɛ baabi a obenya agya wɔn anan. Ne nyinaa asekyerɛ ne sɛ, ɛfiri mmarahyɛbadwani a ɔwɔ ntamu ha ɛbɛsi Assembly mpanimfoɔ, MCE, ne mpuntudwuma kɔmiti a ɛwɔ Assembly no mu nyinaa no, wɔhyɛ adwuma baako ase a, wɔntumi nwie mfa nkɔ awieeɛ. Saa asɛm yi aka ho bi ama agyananbea ahodoɔ a wɔahyehyɛ sɛ wɔbɛyɛ no ntamu ha no, ɛmu dodoɔ no ara nni hɔ a wɔatumi awie. Wei aka ho bi ama yɛrekasa yi, adehyeɛ no kɔ agyanan wɔ wuram, na nea ɛwɔ mu a ɛrehaw ne sɛ mmaa a wɔne mmarima rekɔ agyanan wɔ bɛyɛ no ntamu ha no, ɛmu dodoɔ no ara nni hɔ a wɔatumi awie. Wei aka ho bi ama yɛrekasa yi, adehyeɛ no kɔ agyanan wɔ wuram, na nea ɛwɔ mu a ɛrehaw ne sɛ mmaa a bɛyɛ no ntamu ha no, ɛmu dodoɔ no ara nni hɔ a wɔatumi awie. Wei aka ho bi ama yɛrekasa yi, adehyeɛ no kɔ agyanan wɔ wuram, na nea ɛwɔ mu a ɛrehaw. Nsuo asɛe deɛ, yɛ haw kɛseɛ paa yɛ toilet. Deɛ nti ɛyɛ toilet. Yɛfrɛ me Stella Amponsah. Mewɔ Nkoranza Sesma. Lɔya Yeboah ne fie. Ɛɛ yɛ ha sei a yɛwɔ yi, adeɛ a ɛhia yɛ paa yɛ toilet. Toilet ɛɛ wɔn aban bɛsi ne ha ma yɛ no, ancomplete. Nti sɛ yɛ a yɛwɔ ha nyinaa, mmaa ne mmarima, nkwadaa, mpanyinfoɔ, yɛn nyinaa yɛgyae anaa wɔ nwura mu. Ɛtɔ da koraa a wokɔ a wonim sɛ barima bi wɔ hɔ. Bi a wobɛwie a wobɛsɔre, wobɛhu sɛ wobɛtwa w'ani na barima wɔ w'akyi. Ɛyɛ adeɛ a ɛha yɛn ha paa bebree, Sɛsema ha, yɛdi ho yaw papapapapa. Nti yɛsrɛ aban anidie kwan so, yɛsrɛ Nana Akufo Addo sɛ ɔmmra mmɛboa yɛ wɔ toilet yi ho mma yɛn. Na toilet yi deɛ yɛ. Sɛ wohwɛ yɛn adum ase yi a, mmaa no yɛnni baabi a yɛne yɛne mmarima no nyinaa yɛnni bom. Wobɛhu sɛ wosi ha na barima no, nea ɛha adwene koraa ne sɛ ɔno nso de ne phone na ɔwɔ video. Abusua wei yɛ ɔwɔ hene kyampɔn no yɛte ne nka no Sowas herbal clinic no yɛkamfo de ama wo yɛse stroke yadeɛ no fa bɛda wɔnom wate na Sowas deɛ wo mfa wo yadeɛ nkɔ nsan so mfa mma fie dabiara da a Nyame mpa ngu Sowas herbal clinic no no yɛdin ne yɛ honam sɛ adeɛ no a yɛduaeɛ no yɛduaeɛ no fifi ayaresa ɛna de maa yɛn nti abusua wo ba no abɛte wo deɛ na wode kɔ. Ɛno akyi no hepatitis, typhoid yadeɛ anaasɛ mpo mogyaborosoɔ no yadeɛ nkaeɛ no nyina da yɛhwɛ di ho dwuma wɔ Hwim School Junction anaasɛ Barekɛse 0243 282 629 0243 282 629 Cloud internet nie abusua wifi na wɔpɛ anaasɛ mpo wopɛ cameras ahodoɔ sɛ yɛde bɛbobɔ wo fie na ɔkyena bi wonni hɔ na obi ba hɔnom a wahunu anaa? Anaa wopɛ ɛyɛ digital security locks ne deɛ ɛkeka ho, ne nyinaa yɛ cloud internet. Yɛwɔ Top High, yɛne Love FM di nhwɛanimu. Abronsan no a Kumawuman Rural Bank wɔ mu no, ɛyɛ saa da korɔ no ara mu na yɛwɔ. Frɛ yɛn ahoma no wate yɛbɛgye wo so kama, yɛne wo bɛdi nkɔmmɔ. 0202. 699 110 0202 699 110 Abe Herbal Clinic nie Doctor Abe wɔwɔ Tano so Apatrapa new site hɔ nom a wɔbɛn Apatrapa junction no sɛ bɛɛma wadeɛ no adwodwo fibroid yadeɛ hernia anaasɛ mpo ɛtwerɛ yadeɛ kooko ne nyinaa Doctor Abe di ho dwuma na adeɛ baako a wakwadere wɔ mu paa ɛyɛ sickle cell yadeɛ no wɔso wodeɛ fa bra na wɔnhwɛ mfa ma wo. Wei yɛ mogya mu o, nanso ɔno nko ara na Nyame de ama no saa adom akyɛdeɛ no, ɔtumi no kama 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 kama. 0243 345 392 0243 345 392 Yɛtu kwan o abusua, hɛn na yɛkɔ, yɛkɔ amɔnɔne wate, yɛnkɔ na yɛnkɔgye yɛn ani ɛn, yɛkɔ holidays anaa, anaa yɛkɔ akɔyɛ adwuma, sukuu na wopɛ sɛ wokɔ wɔ amɔnɔne, anaasɛ mpo wokɔ akɔsra wo dɔfo bi, wo bra bi wɔ hɔ, Wo busuani bi wɔ hɔ na wopɛ sɛ ɔkɔ mfa w'ani nkyerɛ baabiara ɛsiane sɛ nnɛ nnipa dodoɔ no ara na adɔɔso, obi reyɛ bi, ebia woanhwɛ yie a na ɔde akɔ baabi foforɔ na yɛakɔ akɔbu wo kɔn mu akɔgye wo sika nanso na woannya kwan no antu. Bra Express Group yɛn nkyɛn, yɛde wo bɛtu kwan no kama. Ɛyɛ express o, biribiara da n'akwan mu sharp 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 seesei ara na wo na wokorɔ no. Hyɛ no nso sɛ Canada na wopɛ sɛ wokɔ, USA, UK, Australia ne deɛ ɛkeka ho, Germany ne ade. Yɛde wo bɛkɔ kama ama ho atɔ wo, anaasɛ mpo visa na wohia na wopɛ obi ama no aboa ma wo nsa aka a, ne nyinaa Express Group yɛdi ho dwuma. Kumasi Asafo Labour Runabout na ɛwɔ Nkran nso, Kaneshie, First Light hɔ nom ara, Tema Community 19, East Legon, Takoradi, Sunyani, Tamale, Bibiani yɛwɔ hɔ. Ɛyɛ 0249 00 0448, 0249. 00 0448 anaa 0555 550 067. 3A Herbal Center ɛna yɛde sɔreɛ. Wɔde 3A Core Capsules aba. Ɛyɛ kooko maseta aduro adu papa yi a wɔnom no na ayi wo kooko no nyinaa de afiri hɔ no. Wei nka wo biara ma wobɛ adwuma mu a kakra bi aprɛdeprɛde biara nie. Wei no wonom a ɛnya ntoboaseɛ kɔ yɛw nipadua no mu adwuma, ɛyi kooko no nyinaa de ba na akɔkyena wo sɛ woyi wo ho deɛ ne gyae. Wotumi kyia nanonom nso ma ho tɔw. Hyɛ no sɛ kɔ na kɛba adane herbal misty herbal epidank wokɔ abɛnya bi atɔ anaa frɛ yɛ ahoma yi 0546 107 107, 0546 107 107. Abusuafoɔ, yɛn nyina wei so ɛna awia yɛn nsɛm a ɛboaboa no de bɛsɔ mo no, yɛmfa mo nsi na yɛnsɔre ɛma sompa nkɔmmɔ ɛmmɛtoa so. Yɛne yɛso ma awia yi nana yɛaboa male bi abɔga awia mene. Akɔsua agye wɔ akɔdeɛ Boaten. Abusuafoɔ, yɛda mo ase ma mo no ti adehye. Yɛsɛmfoɔ panin ne yɛwura Asante Yɛboa Benedict Kuku a n'akyinkyim fidie no de maa yɛn. Yɛ Grace na ɛde yɛkɔ TV no so. Mmeranteɛ ne mmabaawa aka a ɛwɔ Sompa FM, Sompa TV newsroom ne taa akyi ama awia yi baabi a wɔ bia ne yɛtumi baa yɛ ba bɛsom mo. Sompa nkɔmmɔ ɛtoa so. Ɔdɔfoɔ, mema wakɔ aba ɛba.